Ego man adeshe adofo num ne nuanom ichia obibia yede awurade ase se ode enenso achen yeda obibia nso asese mmere ne dom bia no onya mmere na ohwe Akro Life anase uti Akro Life yesho se obe subscribe YouTube channel wi amaye no follow ye on so Facebook ne Akro Life na YouTube ne Akro Life GH open sema ekosu ekropon na opese hu na ekosu ekropon ekwapem na opese oti na ekosu ekropon ekwapem na opese hu na amanfo keka anase na esisi ekropon ekwapem dia enye bebia eno no Akro Life Facebook Akro Life YouTube Akro Life GH opese usuade anase hu na ekosu ekropon ekwapem dia enye Akro Life na opese otiti kwapem nsem so kakra so ya Akro Life ene Ghana nsem so ya Akro Life na emu de ope kropom nsem ye na watie ni ye se okroponi na wahu na ekoso yi dia ya Akro Life a na ese we dem utie ye de obibia ase Akro Life update a ye de bremo na na ngina secha bia busuam ebi wura secha bia busuam ne dikam let be pui se wansi abrewati afoforo secha bia busuam let be so be pui se yenu hwe se wansi abrewati bia secha bia busuam na fe abrewati Lily ajima 40 days no so yaka won asam kakra yebebo ewremu dia ne wrem ya kire amanfo ne ya tete na se ne kropon okwa wosi ne won yakabi a kire modia na secha bia busua secha bia busua amaya so ate anase etwegu ekropon anase ewu ekropon prempre a ofa bebia o tete se obia penyere Sisi George mprimprin wansi ni se abrwetia a wadna kwachiria okwapemia na nso echi no wode lete akọ amoja abusuam wode bi ama asonahene wode ama mpanyin bi se mprimprin de se chia bi abusua no abrwetia no wode ama abrwetia Sisi George ode ama na lete wa bonten ni ade amanfo kan wasem so ene anen amanfo nso bi se enye no anen gusu abontin ade ban primprin de letter efi secha bi abusu an bai no sana wo kire ni se abrewetia Lily ajima nyal baby queen primprin de wode abrewetia Sisi George na ID na ade wodi na ade ye na ye binya nti anase ye hu anase ekoso ekropon anase wotete ekropon se let fufu pfi busu penyin ogbobisa Dr. Ogbobisa Newman wo busu penyin Dr. Ogbobisa Newman wo se letter eba anase abrewati anase obia penyin Sisi George na wode na kire we busu anase wode letter aba no onim ho hwe na onimoshe na amanfo so kire anase yetete anase atesema yate anase na ekoso ekropa oba betete se Dr. Ogbobisa Newman letter eba ne de amanfo keka ekropon na so yetete ni se no nipa bi si fake nipa bi na akwhye dem bi na won abo wontirim ayesa letter no muno kware de into menchire but ekosu ekropon atesem ene wonsem a ekosu ekropon na yen Akro Life de yede brem disi obe ekropon a na amanfo ka anase ne atete anase ne ekosu ne se abrewadia Sisi George letene de amanfo nka ho asem se yen fake but ebusu apen Dr. Ogbobisa Newman letter eba abonten de amanfo ka se fake be mo jigina so ya waka se fake ni se we se Sisi George abewete Sisi George letter ne de won abusua no Sisi George ene ne ma
ɛne adehye ne ade ewu fie hɔ ne ade no wotutu wɔn nan wɔde letter ne yɛdɛm ɛkɔyi na wɔbɛhu sɛ yɛ ne yɛde letter aba na anase yɛ ne yɛde gye bibi sɛ aba na ɛyɛ Dr. Obo bisa ne ma de ne de yɛ nua barima anaasɛ ɔbarima onyas na ɛde kyin obisa sɛ na letter yi de efi wozu efi Dr. Obo bisa Newman hɔ na wo sɛ Dr. Obo bisa Newman sɛ ɔwɔ asisi George Nama na ɔwɔ mpanyin bi ewu fie hɔ so na ma na ade no pɛ sɛ ɔde letter brɛ wɔn anaasɛ bibi no wɔn amfrɛ wɔn anaasɛ wɔn mo bi wɔahinuanom sɛ ne sei na amanfo nso kyerɛ sɛ letter no mu nsɛm na ɛwɔ Dr. Obo bisa mu no address ɛwɔ so ne nneɛma bi ɛwɔ mu no mmerepɛ mu yɛbɛde letter no bɛba abɔnten obi yɛhu letter afɛn no nyinaa na amanfo gye sɛ ɛtwetwe aso kakra ɛne yɛ nsɛnsɛm ɛkɔ so yɛ kuropɔn o ate sɛ nneɛma hu ɛkɔ so yɛ kuropɔn na yɛgu so hwehwɛm sɛ ɛyampa sɛ Dr. Obo bisa Newman letter na ɛba abɔnten sɛ abusuapɛn no ɛyɛ nekware ana ɛyɛ nekware bi mu sɛ senior teacher ɛda ase no yɛ Dr. Obo bisa Newman de na mmerepɛ mu no yɛgu so aso tete hawano aso tete hawano yeguso tietie na yetia emamo bi aso ayere atena eko so nti prempre de seche bi ebusu ano wo abrewatia adehye ebusu ano wode na akoye de akokyere won na seche bi ebusu ana nso no birimusi weni abrewatia mprempren letter nso aba abɔnten amanfo kyerɛ sɛ ɛyɛ fake letter yɛgu so hwehwɛm na yɛnya mu nkyerɛ mu ya yɛde bɛbrɛ mu yɛde letter nsɛm no bɛto wɔn so ane yɛkɔ ɛyɛ abrewatia Lily 40 days so ɛyɛ on the 8th June ya no on the 8th last week Saturday we did 40 days where Kufu House. You woman de share to us send di kankai na wa subscribe yin YouTube channel na yede amayen once fully on Acro Life or Facebook amayen into 40 days in the course Ekufu House sana mekan na say Ekufu House na sana meko 40 days no so wo bebe di 40 days ni hu ekropon enyeme na meka ekropon fu na eka me de me nam na metete ekropon fu na eka na we say Musi mwedi yore ako 40 days musi mwedi na nampenda ako 40 days ya wabi di 40 days na mungu na mwabi hushu na wabi sana ene kropon foka sana ene kropon fokeka sana ene kropon fokeka enyeme na meka mesremo enyeme na makwese baby na Acro Life na kwese baby ni ereka sana ene kropon foka no wie ne kropon fo na bi wa wetiti wa wateten na mne ndi etete wakas na musi mwabe bibi besin na nampem da akudi na kropon foka ni mu so waro toto mu dia na nampem da aku 40 days no soronko wa chere se yo hene bampa wa chere se wa so mu kwapman na wa chere se na ofubu nketia yokwapemia a chere se opua wapue okodom oye bibia edu na eden na dom so yeden eba sana ekroponfo keka me namana metete wo mere no donga wondi adeduana yen anase wonye adeduana yen na wo se maye na nampem da ako okoman to for 40 days si musi maye bribidia si musi na mwotumi na wonye pui na yesedia yenso yebeye abrewatia Lily denia mo na woye wie afrenu ye bi nyina di 40 days ni wie no we say oba kwa yemrew yemra meka oba kwa yemrew yemra meka oba kwa yemrew judge it for yourself Jolate over to you eribisia ne de bremo Acro updates no ne de bremo ni yende yanam ne tete yemasi bi go bi mufi anase ebe ya obi anase ebe si obi ne ka na asem o ya di ya woni mu yeden eto o ye bibi ya woni mu yeden eto wan ye ni ya de bia no woni mu yeden
ayɛ samoa nti sɛbe yɛka biribi wɔ ha anaasɛ bɛka biribi wɔ yɛngu bi fi yɛn deɛ nam ne yɛtete yɛde update na brɛ afoforo na adɔfo a wɔntam bɛ fie anaasɛ wɔnhunim na ɛkɔ so wɔ ɛkoropɔn no yɛn ama wɔayɛ dɛn ate yɛsɛ sɛ wobɛ subscribe yɛn YouTube channel na ayɛ dɛn ama yɛn na wafolo yɛn wɔ Akro Life wɔ Facebook ɛdɔ bi ase deɛ bɛsɛ yɛhyɛ mu bio.